some penny pie, any pana penny one say. Pana one some, that's the room, baby, if I will go to shake. The two Macamba baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, na some penny pa, pana one say, baby, oh, no, you're not one. Yeah, pana one some, that's the room, baby, if I will go to shake. The two Macamba baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, na some penny pa, pana one say. Asem no no. Oh. Ya da no masi. So I will crow fi. Oh. Nyan no se ya banachi. Fa won so nyan ho ada. Se ni pa ye yi asa so. Ni fa nyan no se ya banachi. Asem bay. Se o na yakra. Kontu ba me amon tonkra adai. Ai. Yan tonkra. Asem na ya ti no ye putupuru. Ntina wo se ya so free awra. Ai kontre. Adai asem bay. Etu oni pa ben. Oh, mane ma yakunya nse. O predodo. Ma akunya ne mo ya mane. Asa agoro. Na sampa ne kana. Eno ne dia ba. On kasa na miti. Oni ma. Asem bay. Obusi. Odu ato o me yakunya ye. Na mane nkwa na. Media me mama mra ni mama ni o ntimi yem bibia ne kwan so me mane nkwa na. Mane nko. Pia. Kontre. Fagudi na mane nko. Tiawa. Ose. Ya nanti si anya ne se. Agudi na abedi wo. Fama ne nko no nti ne ba. Mo ka so bi mfa agudi emre me. Eno mfa mayo. Kontade na ya wote sa. Wo ye pani o. Sabi wudidi anom kwan. Enti kwan yankasa wa mpanifo ane ya namodi afa sokuri maye. Esa me ma wale no me yire o fufu ama me asabi. On fa ama nyina ho. Ama ya di gun kwan. Continue. Tie na menso. Wuti owo di a. No tie nkwan so de. Yese ayaresa na droba akudin no no. Ya se me bawo. Sabi ebu sabi anyado. Agudi asema wo kan. Oba hema ena agudi akudin no. Eni nyina aye bono. Me a me da we me se wo hema na me da nya na me se wo hema. So on se wo se agudi ene wo ho ampa. Me bawo. Won se wo ho ampa. Me bawo. So de akura de me ni pe kasa ya na me pese me nya mra ma wo. De me ntiase asema mo kan. Me ntiase. On so ai me. Ni pa kura me yene na wona maye wa aye nwa. Mane how? What? Kunti. I was say mane how. Mpanyin ka asim bi se. Wuti owo di a. Tie nkwan so de. Wa kan dada. Asa agro. Esu na sempa ne ka. Nenti dia asem na mba ya mo kan me husu ya. Agudie na. Kwapia. Ani nia ma na agudie no. Aye kodi ohima ho. Na mu kodi kwakudua ho no. Sa agudie kro na ne na mu a. Abufu pa abedi wo no. Kan ye mu no. Atija. Eti nsuonu na ne de aba no. Apai. Eno na o ka. Apai na ne nsu abesie. Sebi ebunu sebi anyado sebi ewesi. So ko kabla. Mo nyankwara. Asema mo de ba ya mo ba be kan no. O se mo de abotere ene ne me ye de. Eka. Tasa asema mo be kan. Ye ba no nko. Abakose mebrebe ene wo mu. Ya mu nya mu nim. Mo ba tena akunya ehwe mu nana mu tuo ne mabeso. Me nko ani ni pa matena akunya ehwe a makosa pen. Me ba kontri me ba. Ba ye no. Ya ma na bakosem tie o. Ye ba se agudie na abedi wo ho no. Ani esi bowura dan nim. Se so ba bi wo bia no. Abakosem ni ho asebi eburu wo ye nyansafo entam ni ho. Ke kontri ba bia wo firi ho ba no. Ya ko kwa bada. Eno na ya ka che wo no. De wo ya konsa na mkodi. Ko konsa sai. Agudie na nkwara na agudie na abedi wo ase wonnim. No aye so kata so mu aso no. Ade ye hu to. Yes ya bete. Fama ye. O se ba bia me fi ba na ma ye dai. Ye ya ko wada. Na agudie no mo. Enya Mati. Islamu. Lefa. Samo se agudie na ntiramba. Ke kontri. Lefa bre. Kontri. Oh, wo so fa agudie aba wo so. Ka ho e. Ma honya. Wushi ama na no wadu onu a kire o. Penina wagimi no.
abofra wo wi a waboja atra no so won fa so sena me fa be nti wa na edimi ane me ko akire na mbehu better say no so fa ma no ya ma na moto on se ba yi se ya mfa tatase ene na nka no ene ye den so a on se ko betwa first on se so ko fa ba on to obo dem ko fa ba enti ne ye twen no eno ano no ye twen no so on femra e ma ya en sore nko debi asam na di be ma so be si ya no konte ya twen na ya ntamo o kasa wa me ji ma home nyona so ko fa agudie na ba no na kan to me ko sa na me ya na me beda konte tebla wa ya metu pu no no dia be no o fa so o na ni na ha fe pa ana free eri ho fe fata papa ho fe pa Usafeni na mama kwaba ya oba me frame a enye bone eyen sensem a ekoso wa mfi ho ne akonwasem ne ade ka mesremu sembekwa akogya me wasafu krom na yakwa oba apani ho ne ade dwantoa akwa akoma no obema me a me wofa asen aba betena na akonwaso we de mesremu enu nti na me frame yo media asem papa ale wadin kai abepa ho chew dada nti eye ekoka ho asem beboa nti betu ana mo wo fa de na asem papa hwewa kwambo te koye wode ya fasu krum a tie wate tie krum ase no na se ne yetuna de so yen kopa chew ma no se ne se hunti enye hwe ofa ye hwe mame enhwe bonu obi dia ye o emfa nhwe so ntua ne ka penifo bu bebi se esuwa ene bo nsu pon mu ema ne yesu kese nti mame yentwa bibia so na ye ma sumdie emra kremu wa unim na na free ye na wo ho no opa sumdie nti mame me ma ba no wo se me nso me betoa nwuma pa na na free ye e wo ho no na oye sa mame mesrew enya ne sawo wa so fo ni to fom ne hwe sabusie pani ama enam se ye manti hwe kwasie bu pa ofa kwa mo bu yen enye hwe ofa aboa no waka we yan so kuni yaya so bi fum kuma emfum nwa titwa so mame we de mesrew nsata mensayem ya ho se mani nyempo ja Jasi Martin Jasi pie yes ade yeko de obi ta so na pianta me asema ba ya bodo na nyama ka mahunya ko mi ke o mi nyiro ni mo le taw de yan sa se de ko mahunya ade asa no mama nyama shishim se ini panye afi hanya brand nsu ma me na onu mana na koma enyo kakra ma ko bo peli mi hu ti adu en peli mfie so ka je se suo me no ka kire no afi ha wasi jai na se nsu no cry adi asam na ma me ma shimsa benku Jasi ABB eni panyo ni pa yanka eni esi ni pa na ho wonwi koko se ti so me fie nyina me di fie nyina no so won kirase asamara nko wo won kirase Nibo. Meni masam kura wodi aba. Ma me nheda nsuma kura no. Ai ne suma no. Suma na sem mudu. Suma no. Afia. Edi panyo. Ni panye. Wana ma hwe yin na ni panye. Wote. Afia ko ye no afia na ka tell nse me se nkranta no. So akota won fa ma fa bre me why. Okwana so ntoya. Gira ho twen no. No won kotomra why. Jane ni mu bashi o. Hwesu kwa na mu nse. Ngo fie me hwe. Mu bashi kura mu nse.
Ɔsɛ ne kɔn sɛ nanka ya bɔ na ba. Saa o usuma na. No ɔsɛ ne kɔn sɛ wa ya bɔ na ba. O ta di jana na. Me. Fa aye, jase. Aha. Nipa bi yi masotire. Na nipa no yi masotire wa ya na ko nsuo bu atoto paapa so. Na asɛm nye. Na nya na ho ano. Ho ano de ho ano. Aye nifa hene. Ayi mi asotire. Aha. Na wo se wo. Na ka asɛm ne kire no. Me. Ai. Adi asɛm na ɔde mbeto amane bi mu a wodi mirika du mi fie sa. Sa asɛm ne nya no kra de na me ɔde wo to amane mu na mu ye no kra de a amane be na obenya. Ah. Na asɛm ba no se nifa hene pɛ so ɔde meto amane. Aha, wo se wo na aka kire no. Na sa ne nipa tie. Ah. Wo se wo wa ka kire ne se. Agudie na ye pɛ no. Asamadanko. Na pɛne se ye pɛ ne hu na ato ado so. Pia. Ani sɛ me bankanem. Moam. Wo kire se. Wo wa sere se agudie na ye pɛ no. Akodi kontaji ne ho. Na be se kua mo adwo mo. Huo. Yene ke me se ona na yima ho. Na kwa be so ne kodi kontaji no. No kure pa. No kure. No kure. Na da kan kire me. No kure mu no kure. Na won kan. Yene won tan se ba obi. Benkum de atie ni se fa kya me. Na me kura no ma ba wo na ase na ma meto. Na no na me meti so akokonti hene ho. Ani se manim ha ya, menini fa hene, anim tatrata. Na me se ne ebe, na mpanyin se ba ni so emia, menkum tirim pro. Ese wo konti hene wampa. Enti bra. Na jame. Konti hene ho, na asema bani. Ne nyina ni se benkum yi, me wo ha na kan se. Kwapia. Wonni nuanom ya afra ne afi afra ne kan se. Kusade. Nkwada yi me fia santan. No no se sei. Awu ba ha se numa. Yenya ne ntie se na yenim ne wadanse nso pefe se agudie no akodi konti hene ho. Kwan ba so e wona menti ase no. Ana kwan ba so de kwan ba so me so metia na me yebo hye me na mse moboa. Sase mo pa ye no kra pa de a. Empanyin se bi bru se bi kronto. Asemode wo yi. Yentum brade. Na dam so dadwa kra gensi so. Adam dadwa yensi so. Eti sana tie die a. Anye metu anamo. Tumu de mon kama kuma ntumu yam. Na me kasa me ni fa hene hia ya ye ko. Ye kan sei. Konti hene ho. Ana mse kontre. Aya agudie yi a me no nyina na se krodie yi nyina ye chini pen. Ye nya ne ntie se agudie no wo ho. Mese ye di asem yi pim konti hene. Ani se konti hene wura ni dam prakope. Se konti hene be bia na no aka nkwase asem a kire yen so be kasa binyansa asem a kire yen. Na no okofa ba na no wura ho. Wo kro wura ho kra minim so okofa ba. Mesi yete what fro kontre asenye nipa kra na wura dem. Wo no se so be bramba ne bu bebe se. Se ne konfo bi ne dom ne kwa konto frefra no. Konto nyum frefra na grom. Ano ko wura no wasesai. Ka kire me ne ta na me. Wo bibika. Wo ya ma me ho mo na sore. Konti eni hwe ka kire na no ana me mitimi hunu se. Ebetime ba se wo no ho ampa. Yes na me ko do akọ. Sense empanyin si asem bi ne wo danse a ye pone wo ba bi ne dia ya danse. Me na me kiro me so na ko na no mo konti no. Etimi mu o. What you say? Na ko ne ha no wasesai. No opie ba no wasesai. Opie ba he. Ana wo kan. Na me twa adwase bibi so. Wo be kai se sa agudie ya na your friend say kusan de me bawo na ma mo nwura de mo antwe na ba ye mo nwura bi de konti se de na wo bo no atwe na ba ho na ka sei woni mama mre ni mama ne wo bo nwura bi de makote na me nua himpo o hene na wo nwura dem yi asema no wo wura wa me bo wura wa me ma okro no enti se ni padie ne bo wura dem ho na funu pia me di bi mana me di fo efunu yo oba panyi we de we ha no pe aboni bi eni na no ade pe fa ye anana de na free di adi intim mai emed etia na se de ne ba na ya ba tia na de tosu bi nso ye de asedama sanse nyeni panyina na be ye de wa ye no asem ba wa kan kura ma tenten ya ye dwuma ene ntini ye ba ya na ye da wase obi a wa wo ba be di ade na wase de bi mra na ye de adwuma ntime tene me fa se kwa ne tene no na wa bokwan kwa wa boto wa be man kirima nyina ahun se de wa ye ntina nanum de nanum da wase nanum hira mo akoma so ade mrem da wase fa mati ofa
Baby, me kwa me sempa. Krobia. Na uni anomo we. Tabo de we aduane ja. Be kakra kanya no. Na obe ne den. E chan so de, bi sa be ni wonto no. Eh, wofa. E be se sabre chan wonto no. Nje na nanoma da roma. We de na nanom nkasa o. Wofa no wanye obi a wo hwe ne yie. Obi hwe ne yie pa. Mate. Jo, wofa. E de asidani ho. Na ewi ase no nokre eye baako pe. Ne kanso ye den. Na wutimi kanso a ofa. Me de nokre de metiwe me nokre nti. E na hemfie no mo se menye no. Me ka nokre. Ebi se baby ade na du no. Yeti wembe ni se mo yin sai. O ware donko a. Wutimi bedi ade. Ebi ni baby a. Eti se me ba na ya soden maka na o se. Wono de kwaku mo si no pena. Onko ware ne kwaku mo si. Ni yemfa yakonwa. Ni o fanti me de baby anokre ne da no e ho na me de to ye. Ya de pa. Nanu mishra. Jo. Ai ma frima. So na free you. Na free ye. Kunya di na free osasu mi. Ampa na free ye. Ye. Ma de papa bi. Jo. So futu kakra me de be ma won se. Ahemfie ho na wo ko no. Ya hwe ye. Wana mu tutu yie. Baby obetu na yesi yie. Ebi sa ahemfie ho panifo na go no. Papa bi anim. Wu amasa no. Papa bi anim. True. Kunte yene. Kunte yene wo ho no. O te se wuduro. Wan hwe yie, obegu aduani mu wedi ewu. Eti ehia me pa. Efi se made no prekope. Me ba ne enye nchen. Eti ahemfie wodie. Nana, wada Roma. Ya hwe yie wo ho ma me wate. Emfa ho nkoma wo. Na odo ho ma wo mo a agya me no krenti o me se menye ene yedi me esi nchen ene yedi wa bisi so. Nti mesre wani di akasa se hwo ho yi wa hemfie ho. Hey, Nana. What's up? Ma sorry. Me da so da. Afia nti yefa na wo free a ana patututu. Wo me pe afia mi hu. Oh, Nana, me komachi. Wo koya dai? Me komachi. So you so really feel komachi. Konkonsa wo na mo na otuoro. Ah, Nana, me. Wo ba ni konkonsa. Wati. Ka kwa masika so na kwa fo nkwa pede ni bra ma mi. Wo didi se dwan. Wo sori a wo didi eni pa ba ko do se bi na didi benkum ni fa. Wo bodam se komachi. Me fie aduane se nko na media medidi. Ni ya no so a won so. Wa se nsu ayiri no. Bubu fa so sa. Abo. Ai, ayazi. Kwapia. Mwatino. Pia. Meje uso bru. Eh. Mama mo ho akunye. Kwapia, fesi ase no. Mama mo ho akunye. Ai. Ana pedi amatu ami amna efese. Amote me kasa ma mo mfancha mi ana. Me nana ya na ha me nyini. Anya asem kitwa ni nsuka ho. Na so de nsuka ho, na so de. Na mo ho ti sei. Ana no mo adum, ana yenyina ye ho. Pia. Bolivia ni. Pia. Ya da nana no masi. Sa. Madaruma, masa ma dia sa chi ba kwa ka ho kwasem. O man kunye. Akọrọ de pani mako o se ade achi bia atu nipa ni ntwetwedewo ntwetwedewo what akanka sa twi kasa no ya mun kan ntwetwedewo kama mintie Ntwetwedewo pia o ntwetwedewo wo akọrọ de pani mako na kan ya pia yo we de menana no me fa akonya nsu na me musabi Kwapia ona ebema manenko Ana anopedi yeguta ne bone. Pia ani voze bone kura yeje yekurem. Ani yekurem.
I'm saying a new hobby, you know, Baby dear, good dear, be home, Scarco, I bush in Scarco, yes, you have a sap at the gym. No question, is a woman of the and wanting a number. Bonibian, Anamwa. You, wait there, Menon, men come sempa. No question, Penny for quite a one, one year son. Money be can't good in once I'm said more canon. Now, Penny baby said, Sebi, in Shia, the Jim Quano Sebi, then found some other one. No question. And Penny doing him to the Ninja Champons, to an agent and the Ninja and Tenwa. The sentiments to an among call country home. They call to the name. Na, the choir. I don't know who was going to say. My dear Sabi Koda Quintina. Quintina is Shadow Yas and Papa Bianca. No question said, Nia Quintina done a duo one. Penisa upon to bedroom. And no, I'm a make dear dance, yes, sir, and ask him in my yard, and said the Marca said, good dear, no continue. Minimum yard. Minimum yard. I wonder what. Sunset. Me am say a piano, now bottom so. Now you see one person is honey in a and I do children. So somewhere about Bacayan. I am no crack. Minimum yard drinks a bit me and cranny and cran so. I am crack. Sunset piano. Said you bay yard. You be who saw some no crack. Now, pap, Skawako is continuing to me. Adazifo was Adazifo. Oh, that's the moment and Cambodia to tattoo. Many near by Koy and Menua Manaka. Siskawako or the ma. Okudia, when you could see. And as uncle for me, and use the Skawako or Nako, Mark continue. And I said, what did you be by? And I'm a shame. And then to me, per se, what could you a bassam movie? But Daurama, whom you're finding with him. No, chere, your disc corner a coy. Say, on the bem or be cassette, Skawako, I am pat, so continue, or dear. And you're just a 20. Not maybe. Not as a sa good year or him at the ball pan. Yes, and one was a man. And one was a man. And yet, so could you are dancing Mudia, that's why dancing India. A year, Penisia dancing in your Kumson Consular, near Russia. Why have a tafreba? There be so consumed. His name is so consumed. It is a Quacudia woman, a year dancing was in Mudia, and your neighbor said your mocano. And you know, Nanajasi, the Yakano, yes, sir. Don't boy. No boy. Don't boy, pa. Na ye ko fa Quacudia emrasim. Sapa pepe. Menemo yadre. Some dear some no memanya sum. Messi Benuma Cosia. Na se meme who say, I'm pa. Say good year no war. Continue. Me just say, I have yet to the dear. And I want to walk. I don't know us. Mamma who so soon. Machina Bancania. Betchy, a good year no demand ma. Said that chin could any of the abobra. As you me. And a good year no se work council could be or him or him yatuni. Na a year say good year was a man. You were painting a jirasso, a detuna dear so. You don't so munano or him also chess a good year no. Aqua could do country hop. Yasam Ketu Amma. Minja Sancrano, ma bo country beer, ma quite a nursing prebery, upon beer, country and I've been said. One can crew munch them. Eti, a year. Chrono and the country pass were bought on Quadano, Sabo Cree. Asam penny pa, when you pan upon one sam, you are seeing more some penny pa, when you pan upon one sam, dear with time penina, or someone memu. And as you come on, baby, there's some about Debbie. As someone said, I know you want to say, she, no calling called the Ramos and Sam is Manu, we are Kate, if you are Simu, as some penny pa, when you pan upon one sam.
Yeah, someone penny pani pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one yeah, someone penny pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one yeah, the other one and one I'll be try. I said we want to that. What do you want dance yet? Yeah, I'm go. I say one I'm free back. That's the crew moon baby. If I won't go see shit. One baby, I saw my body, who feel for friend.